Bible mu yɛka sɛ owuo bɔfoɔ akyɛ sɛ o, nti onipa biara ɛmpɛ koogyan kɔkɔɔ anaasɛ mogya ɛmfa sra sɛbe ne kwan no, na owuo duru hɔnom a, òun sɛ wɔfɛn sɛ awie, otwam de akɔ. Accident ebetwa gu ɛwɔ Ghana yɛ kwan so. Afei no bɛkɔ na awie yɛ na wei deɛ, ɛbɛyɛ the saddest, ɛbɛyɛ saddest, ɛbɛyɛ saddest. Enipa bebree yɛada na ɔmo ɛmoa ɛwɔ sunsun wiase. Hajj Aguda sɛnɛ de bi a yɛka no, aburokyefoɔ bebree nso bɛba Ghana, ɔmo sa return back to aburokyire biem. Yɛada na ɔmo ɛmoa a sɛbi ɔmo afiefoɔ ɛne ɔmo bɛyɛ de ebedi afahyɛ. Etu onipa biara ɛmmɔ mpiri the nation seer, the whole world. Yɛn me one God, the nation seer. I am the seer of the century. I am the seer of this generation. Me ɛna me da sɛbi sunsun wiase check up ano. Bopini yɛn na yɛnhwɛ wɔ akyi ɛma wo. Ɛdeɛ na ɛkɔ so ɛwɔ awabrabɔ mu, sɛbi nkwa esua anaasɛ nkwa wɔ anim, sɛbi ohia de wɔ anim, ahokyɛ ataadeɛ wohyɛ bi, toilet agu ho ɛwɔ sunsun wiase, dwensɔ abɔ afra sɛbi wɔ generation ho ɛwɔ sunsun wiase, mask ɛhyɛ wɔ nim a bɛrima ntumi sɛ wɔpɛ bɛrima ehu, bɛrima amoa wo, bɛrima nyɛ gyapadeɛ ma wo. Ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ abrabɔ mu, abusua ofiri mu, tumi ɛwɔ mu, ahoho ɛwɔ mu, wonim mu din, ato mu din da, yɛabɔ amaneɛ da, yɛka nsɛm akyerɛ wo da ne nyinaa, yɛnka nkyerɛ wo. Abɔ pene nation seer, one God, na sunsun wiase check up, yɛn check ɛmfa ma wo na yie ɛde ɛntɔ yie. Hajj Aguda, yɛnkɔ yɛn nsɛm so. Hwɛ, Agradaa, Onyankopɔn ɛmfrɛ Agradaa yɛ. Agradaa, Nyankopɔn frɛ no. Mɛtumi de me nsa si me bo sɛ Agradaa, Onyankopɔn ɛmfrɛ no. Dabi asɛ na dabi ayɛ mɛka sɛ Ghana deɛ, onipa bi asɔre a na ɔde Nyankopɔn din ɛbɔ dede, ɛsan kwan, ɛyɛ nneɛma akɛseɛ kyɛ sɛ edin no a wabɔ no, ɛsiane sɛ Ghanafoɔ ɛdɔ Nyankopɔn, ɛsiane sɛ Ghanafoɔ pɛ sɛ sɛbi Christianity no, ɔmo move Christianity to the next level, ma sɛbi Nyankopɔn ho sɛ ɔman Ghana deɛ, yɛmfa n'asɛm ɛnni agorɔ, yɛsom no. Ghanafoɔ adwuma a ɔmo yɛ, mfifiri a ɔmo te emu sika ɛkyɛfo nyinaa no, ɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn. Ɛso n'asɔfoɔ ɛna ɛde sa nkwan. Amanfoɔ ɛto collection kurom a ɛyɛ bunch, amanfoɔ ɛconsult asɔfoɔ, consultation ɛyɛ bunch, amanfoɔ ɛtua tithe ɛyɛ bunch, amanfoɔ a sɛbi ɛde gift akɛseɛ ɛma asɔfoɔ in the name of God ɛyɛ bunch. Agye Aguda. Ɛnyɛ nti easy. Agradaa tuwe, this is the time a maka kyerɛ wo sɛ ɔman panyin Akufo Addo papa yi, ɔyɛ lawyer ni mu a sɔre aseɛ. Yɛsua nim sɛ yɛ kurom ase no, illiteracy no ɛyɛ more. There are a lot of people a wɔyɛ illiterate a wɔn no wɔn ti nkura ase. Saa nkurɔfoɔ no, ɛyɛ ɔman panyin Akufo Addo ɛna ɛwɔ sɛ ɔprotect wɔn from being harmed or from being scammed from anybody. Onipa bi a ɔbɛ scam wo nua physical a ɛbɛyɛ assault bi a ɛbɛkɔ court ana ɛbɛkɔ police station bi ano, ɛwɔ sɛ ɔman panyin sɛbi ɛhyɛ mmara no ɛyie, ɛde yie etu yie, because Agrada adwuma a wɔyɛ okurom ase no, Agrada nyɛ sɔfoɔ sɛ meka kyerɛ sɛ mɛmfa wo ho to aduro so. Agrada aduro a ɔde ne ho to so, Hajj Aguda, ɛne na Agrada ɛne na ewie yɛ nie. Mɛmi sunsun wiase, mɛni biribi afa Agrada ho. Agrada ɔnyɛ sikani, Agrada yɛ hiani, Agrada yɛ beggar, Agrada yɛ maamefoɔ no a sunsun wiase wɔn awie yɛ mu no, wɔn bɛsrɛ na wɔn di, because seesei no yɛde toilet ayɛ n'asɔredan no ho nyinaa. Sunsun wiase free agentfoɔ ɛde toilet akɔgu hɔ. Ɛhɔ na abonsamfoɔ ɛtwi nso gu ɛhɔ, na abonsamfoɔ agya wɔn no agu. Nti onipa biara yɛsɛ heavyweight champions ɛdɛbɛdɛbɛ no, wode wo nan keke bɛsi wɔ kwampo no, wɔnim onyam so ate disappointment ɛyɛ ɔkyɛfa, because onipa na ɔda ano no, sɛbi ɔne emotia 70 ɛna ɛnam emotia na adada maame yi, aconvince maame yi akyɛ sɛ ɔmo wɔ powers ɔncontrol na ɛbɛyɛ adwuma. Ɛna ɛsɛ kran afa no, sɛ kran afa no. Eti Ghana Police, Ghana CID, amanpanin a ɔte so, NPP aban, this is the time a lawyers fo a mo wɔ kurom a mo na mo seɛ sɛ mo yɛ lawyers, mo na mo seɛ ehiafoɔ nsɛm a ɛɛfo, nsɛm a sɛbi ehiafoɔ enya kamafoɔ no, ɛna mo bu gu wɔn so ahohom, ɛna ama Agrada ho ntoma apa ɛwɔ Ghana ha. Eti Agyaguda, obi ka kyerɛ sɛ bra bɛbɔ afɔdeɛ 5,000 Ghana na akɔbɔ saa afɔdeɛ no a, ɛno deɛ ɛyɛ wo na wopɛ ɛna akɔbɔɔyɛ, ɛmfa obi aho. Na obi ka kyerɛ sɛ fa 100 Ghana ɛbɛgye 1,000 Ghana deɛ a, ɛyɛ double money. Constitution ɛwom, wosɛ nipa no woyɛ criminal, ɛwɔ sɛ ɛjail wo. Nti Agradaa deɛ ɔyɛ wɔ asɔre dan mu ɔno no a ɔsɛ n'asɔrefoɔ, ɛna asɔrefoɔ bɛyi Dabi na Agrada te asɔre kurom a wɔasɔre hɔ members. Ɔmo a ɔbaa nyinaa yɛ beggars. Ɔmo a ɔbaa nyinaa yɛ hiafoɔ. Pure water sellers, street boys, street girls, ɔmo tete nkuraase, farmers, ɔmo a ɔmo ni baabi da. Sɛ ɔmo hwɛ ne TV so ne social media, ne China brenbren no, China Stadium no, ɔmo hu saa na ɔmo ka sɛ sika wɔ ne ho. Maame no ɔhia ni o, oni ka prɛ. Meme sɛ Agrada account mu sika dem ko enu 1 billion Ghana cedis. I am the one telling you. Agrada ni ka prɛ. Agrada oni ka prɛ. Me na meka kyerɛ wo. Sɛ mo se me boa a, yɛbɛpɔnkye osunsun wiase. Yɛbɛtwetwe ne boys ni bi. Ɔmo a sɛ Agrada edu ɔmo to. Wɔn ayɛ adwuma ma Agrada, Agrada sɛbi ɛnfi wɔn no. Yɛbɛtwetwe mo abɛgu abɔnten. Ama ɔmo de nsɛm abɛgu abɔnten. Yɛkyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛkyerɛ se ɛma sɛbi ɔbaa akorɔmfoɔ tutubotom ni kòhwini Agrada wei ɛnfa Ghanafoɔ adehyeɛ anim ɛnyɛ fam. Ewiase ayɛ den, Ghana ayɛ den. Obi nkɔbrɛ na ɔmɛdaadaa no sɛ ɔnfa 1,000 mmra ɛmɛgye 2,000, ɔnfa 2,000 mmra ɛmɛgye 4,000. Wowɔ saa 4,000 bi nka Agradaa ɛnka nfa nyɛ ohun yie. Wowɔ saa sika no bi a ɛnka nfa nyɛ ohun yie. Ɔman Akufo Addo ne NPP aban ɔmo kuro so Agradaa asɔre no na tumi bi ani akyire so ɔmo di election akyi ɛna obi avotu ma yɛ. Agrada ɔni followers o. Agrada ni haters ɛyɛ 99% in the spiritual world. Agrada ɔni love. Agrada ni love for land, oni love for spiritual world. Agrada oni love for baabi a. One God, waka biribi sisi a sɛ oni love. Oni love obi anɔ no. Sorry ho. Ɛno deɛ wokɔpɛ sika na edi ah counterfeit. Ɔmɛhwɛ stage no, ɔde counterfeit ɛna ɛbɛgu TV ni so, ɛna counterfeit no ɔne nkurɔfoɔ bɛhyehyɛ ho sɛ wo bɛma o 200 million, confirm wo bɛma o 50 million. Eti ɔmo a ɔmo te hɔ no, yàmà ɔmo sika hyɛ ɔmo ho. Eti ɔmo kɔ a, ɔmo sɛ mama mɛ bɔ afɔdeɛ 10,000. Ɔsɛ saa deɛ ɔmo ma no sei. Eti ɛyɛ stages. Ɔno ne ne nkurɔfoɔ na ɛyɛ stages wɔ no mo. Eti mu a mo de the real sweat, mo a mo de sika a mo brɛ yɛ ɛba yɛ ankasa no, ɛno na ɔwɔ hia di because ɔno ɔde counterfeit na aba asɔre dɛm mu ɔno mo. One God. Oh, hɛ, meka sikit bi akyerɛ o. 99 ɔ yɛsua no na man bi wɔ La Pass ɔ na mesua mekɔ sukuu bi na fɛ sɛ membra mekɔtɔ adeɛ ma no na oyi those time fa sɛ Kofoɔ sika yi, mefa sɛ sika yɛ Kofoɔ na Kofoɔ kwan yɛ yie sika mi ofi saa 1,000 no, those are 1,000 10 pesos no paper no. Ɔsɛ mekɔtɔ adeɛ 200 wɔ mu no na makɔtɔ de abrɛ no saa na counterfeit ana papa no de soma me na meso menim. Eti one day ɛna mewɔ saa na maame no a mekɔtɔ ade wɔ ne hɔ no, ɔne ne ba baayɛ sɛ ma ɛne mama tɔ nkwan almost 6,000 na 6,000 na counterfeit. Ɛna mo sɛ obi na soma me. Ɛna yɛkɔ papa no hɔ, papa no nso twitwa bɔɔl so a na agya ɛyɛ efi asɛm ɛna ɔmo sɔɔto ɔmo ho. Ɛna ɛkyɛ papa no kyerɛ me sɛ membra na wei line bi aba so nti ma mi suro. Eti adeɛ sa metumi kwagye bɛyɛ 50,000 na ɛhyɛ me ho na ma twɔ La Pass ɔmo mo a mo tontɔn yogurt ne tɔfi ne adeade no. Eti metumi atɔ tɔfi, mɛtɔ yogurt Na wasesa o. Na ma sesa na real money no ɛba me wo nkyɛn nkyɛn. Na me spend counterfeit no. Eti ade bɛsa no na basket a na rɔba kita mi no, nnuane bebree na fɛnɛ mi sɛ kyɛ nnuane kɔ maa mi nam fofoɔ fo mi sɛ, ah, na wokɔnya brodo no wɔ ɛfa wokɔnya yogurt no ɛfa so de mu nim deɛ ɛkɔ so. Eti ɛyɛ lie, ɛyɛ stages a wɔwi ase. Wonim lie na wonim lie no, ɔde counterfeit ɛde fake wɔn mo ɛna ɔgye wɔn real money ni firi wɔn nsam. Eti wei ma Ghana Police ntena nka kyerɛ wɔn sɛ wɔamfrɛ obi a wɔanyɛ sei. Adwuma maame no yɛ no, adwuma maame no yɛ kurom ase no, ɛti sɛ ɔman pɛne Akufo Addo wɔamfa no asi fam anka asɛm we angye the poor masses from this evil woman nsɛm deɛ a, ɛnɛ the youth will put the law in their hands. Deɛ ebesi wɔ kurom a wɔfrɛ ma bɛba mɛyi wa no. Yɛnyɛ mmoa, yɛnyɛ mmoa, yɛyɛ nipa, yɛdwen. Yɛnyɛ mmoa wɔ kurom hɔ, yɛnyɛ mmoa. Akufo Addo aban yɛ, yɛnyɛ mmoa. Ɔyɛ judge, ɔyɛ lawyer ni ɔkyɛ ne public Ghana ase ne osi ampa ɔyɛ bɛrima. Wankyɛ Akufo Addo ɔkyɛ ne bɔbrɛ, wankyɛ ne bɔbrɛ deɛ a, ɛnɛ Agrada the fourth time no yɛbɛ lankyere sɛdeɛ eku kurɔfoɔ no ɔwɔ kurom a. We are tired of those kind of scam. Adɛ Ghanafoɔ esu sika nyɛ ɔman mu na obi bɔ akɔ no physical na mo hwɛ no. America aban Joe Biden ɔno na protect the whole Americans. Nti America say sɛ o send sika kɔ ama obi kɔ apo na one personal money, they give you the limit ɛsɛ ɔsend it and they have the right to question you. Sika na ɛkɔ na ɛkɔ akɔyɛ dɛ because the government have to protect you. Asɛm bi aba a na ɔyare a ɛkɔm de wa aban ɛna fa ho ka. Nti aban so ntena hɔ sɛ obi scam o na pressure mɛda ne so. Nti obi a Ghana scam ne bia no, pressure na ɛbɛkɔ Akufo Addo so. Ɔmo yɛn sɛ ɔyɛ judge, Ɔma Ghana hu sɛ ɔyɛ bɛrima. Ɔma Ghana hu sɛ Kubi Prɛko time no a na ɔyɛ dede, ɔdi mpanimfoɔ atɛm, ɔtwa boɔ sɛbi Rawlings mo ɛne etitufoɔ no. Ɔmo yɛn hu saa deɛ no in him. We are tired of these lies. Calm down. Why should I calm down? Calm down. Yɛsi kurom a na polisifoɔ ayɛ asɛm afu this case. Mo polisifoɔ mo so mo nim sika mɛkɔ so kurom ha nyinaa. Ghanafoɔ ni sika. Obi fi ne kura ase. Esia sɛ ɔyɛ kurase ni ti no. Esia sɛ ɔyɛ illiterate ti no. Yɛkyerɛ hɔ na obi scam no. Sɛ ɔno ne pɛ ɛna ɔkɔ hɔ nom. Ɛna mpanimfoɔ bi wɔ kurom hanom a they have the guts to open their mouth and speak like this. Wow, wonim sɛ 1957 was just around the corner here. Ghana yɛdu hefa? Fourth Republic yɛdu hefa? A mo yɔ bɛ Ghana fo ni ti yi o. Ghana, 70% of Ghanaians are illiterate. I'm telling you today. Go to our villages and see. YouTube yi a yɛbɔ wɔn dawuro yi a bɛ obi kɔ hu YouTube kɔ bo da. Obi kɔ nkɔso kɔ bo da. O ti sɛ obi fi East Legon akɔ ahɔ bi. Dabi. O ti sɛ obi fi Kaneshie akɔ hɔ bi. Dabi dabi. Nkurasifoɔ nkwa na ɛdɛ ɛna ɛbaa hɔ no wɔgye wɔn sika. So the government have to wise up and put a stop to this. Na Ghana fo so ɛbɛrima. One God, calm down. Mesrɛ wo. Yɛn kasa sɛ mmarima o, yɛn kasa sɛ mmaa. We are telling the president that oh, making mistake. Ghanaians are tired of this kind of lifestyle. Look at the number of rate dollar ɛnam sisi a na obi kɔ so akaya yo, ɛkɔ so akaya yo, bɔbɔ sika na bɛ 1,000 Ghana. Na maame wei ɛyi Mexico ni ba wei, ɛyi Mexico ni ba wei, atatu ogu na ho ne ne honam nan, ɛyi Mexico ni ba wei, Venezuela ni ba wei, na osia no mo de ɛyi klɛtɔ ase ɛgye amanfo nsɛm sika sɛ Nyankopɔn na afrɛ no. Agrada ɛyɛ me ya sɛ n'asefoɔ ɛne boys bi a wɔn ne n'akɔyɛ adwuma, they will all suffer because free agent ɔsɛ onipa bia ne Agrada nante bu Ghana adeseɛ a mmaa ne mmarima kɔ bɔ dua no, wɔn bɛ brɛ. Big akɔ esi wɔn bɛ brɛ ɛ ɛnɔ wɔn nyinaa kejì simu na wɔn problem sunsun wiase, wɔn nyinaa, they are tied down like animals. Na Agradaa issue yi, one God, sɛ wakoma kɔ soro dodo, mesrɛ wo, wo deɛ calm down na yɛn kasa. Sɛ wama nkurɔfoɔ bebree hu nipa ba ɔyɛ ɔkɔ Kwaku mɛnu show so, ɛna ɔkaa sɛ ɔsɛ sikaduro yɛ adwene na kwasia. Ɔsɛ Bible sɛ kwasia wansi sɛbi, nti Bible anto sɛbi, nti mi nto sɛbi. Ɔsɛ kwasia bɛsesa n'ahonyadeɛ na ɔde abrɛ onyansani. Ɛna Kwaku bɛni bisa no sɛ hwan na ɛyɛ nyansani no? Ɛyɛ wo a na wasɔ sedie mu kwekwekwekwe. Wasan yɛ video aka kyerɛ no sɛ obi a wonim na anapa no onsɔ kanea ɛnhu n'anwummerɛ. Nti ɛbaa ne sɛn dɛn na Agradaa yɛ pɔte nti ɛma ɔfrɛ bibi a na ɛdɔm di akyire no? Ɛyɛ One duro. God. Ɛyɛ duro sɛ ɔmo a ɔmo odeni ni na ɔmo de aduro na ɛbaayɛ. Ɔmo yɛ duro, ɛyɛ motia tumi kyɛ. Mi ka sɛ onipa bi a oyi so angels ɛde yɛ adwuma no, he or she will not act like animal. Agrada ate sɛ aboa deɛ ɔyɛ no aboa. Onipa bi wɔ nom a ɔyɛ nipa ɛso ɛmoa adwen ɛna ɛwɔ ne tirim. How? Obi wɔ nom a aboa bi wɔ nom a ɔyɛ aboa ɛso nipa adwen ɛna ɛwɔ ne tirim. Ohun bi da anaa? Mehu bi da. Eh? Kraman koraa. Ɛyɛ ahwɛ nkraman, Asiafoɔ nkraman ne nyanwa ɛ kraman bi tumi sɔ ne wura edua mu ɛde ne kɔ market, ɛde ne ba. Ɔde ne ba so a, wasa akɔ bie fridge akɔ yi nsuo abrɛ ne kyɛ maa nom. Owie nso so a, wasa akɔ kitchen aforo ade ɛsoɔ nom ahwɛ kyɛ sɛ wohwɛ a wobɛka sɛ ɛyɛ something ba nipa na atete aboa no. Saa, saa. Nti aboa no ɔdwe sɛ nipa, ɔnwe sɛ aboa. Nti Agrada yɛ aboa, nti ɛsɛ mo Akufo Addo ɔkyerɛ Agrada sɛ ɔyɛ aboa, wama na ahoma kyɛ sese deɛ ɛwɔ sɛ yɛ close to the church. Agrada ɛyɛ threat to the nation Ghana. Agrada ɛyɛ threat. Wei kɔ aburokyire a ɛkɛ kwan yɛ de El Chapo, the billionaire, the drug dealer fast no saa na kɛbɛ Agrada kɛbɛ mu. Ɔno kɔ ne prison one side na wakɔhyɛ hɔ. Ɔno kɔ ne prison yɛ ha ne dama no sɛ meka kyerɛ sɛ sunsun wiase handcuff edi Agrada akyi. Ogyina court. Eti Ghana Police, Ghana judiciary foɔ ɛna mpanyinfoɔ Ghana as NPP, the ruling government no, when ɛbɛkyerɛ sɛ if they care about the people in Ghana, they will show love, and if they care about their political career sɛ yɛkyɛ Agrada tum a amanfoɔ nto aba ma yɛn ti deɛ a, then we shall see. We know where they are heading to and we know where this case is going to and we know the kind of people behind it, and those people behind should be careful. Tell kama di kaka sɛ apolisifoɔ ɛba bɛwu, government security service foɔ ba bɛwu because Agrada issue no, free agent foɔ na nantɔ mu di akyire esan sɛ they don't want to take action in any way a yɛpɛ sɛ physical no Ghana foɔ ho sɛ the ncc a ɛka no ɛbɛbɛm. Eti apolisifoɔ hwɛ wɔn ho yie, wɔn ma asɛm wei ɛnyɛ free and fair na Ghana de sɛ bi ehu sɛ sɛyi. This is the end of Agradaa. This is the end. Yɛate sɛ Rwanda president ogu asɔre ɛkyi akɔnfoɔ ɛsɛ saa nneɛma nyinaa so. Papa na na ɔte ase, ohun yɛ biribi anyɛ no yɛ. Nyankopɔn kɔ agu so hyira no, Nyankopɔn gu so bless no. Ɛnɛ Rwanda kɔhwɛ wɔ hɔ na yɛafa president a ɔyɛ lawyer ni mua, lawyer ni mua kurom a obi a ɔyɛ lawyer ni so ɔnkɔ court dɛm da. Obi kiri lawyer, wakɔ school agye lawyer title abɔ so, ɛsumi kɛn akokɔ kɔn bɛɛli bi da, apɔnkye ɔnkɔ bɛɛli bi da, ɛso yɛ lawyer ni mua. Nti saa lawyer lawyer nsɛm no deɛ, me, I don't see them. Ghana judiciary foɔ, ɔmo di Nyakopɔn ɛna te hɔ nom. Eti sɛ obi nya asɛm a na ɔtɔ apɔnkye anaa akokɔ ɛde kɔgya baabi a ne ada na ɔmo adwene na yɛdi case ne foolish case na Ghana foɔ di ɔmo atɛm, because judicial work no, you have to join society. You need a society. Every lawyer need to join a society sani yɛbɛbɔ wɔ akyi dɔm na obi de wokɔ aduro so a ɛnyɛ yie na case na ɔbɛdi no wadi ne yie na Ghana foɔ so abɔ aba so. Society bɛn saa na ɛwɔ sɛ ɔmo join? And they know there are free agents out there. You can say you're freelance wɔ hɔnom, you're freemason wɔ hɔnom. A lot of them are there. Wotumi afɔ oti bɛgya kama honhom yɛ, yɛbɛbɔ oti dɔm, yɛbɛma earth protection. Onipa bi a tumi pɔnkɔ baabi ama ne nyɛ yie, onipa de bɛkɔ baabi no, ɛyɛ two things: ada sɛ bɛgye ne sika di anaa ɛbɛma ne wɔn sɛ saa nipa wei gyaa ne kyi di, nyɛ sɛ ɔbɛnya asɛm, ɛnyɛ ɔno nkwa ne nam. Sia wahiti dodo, brafo ma me na yɛn kasa. Mesrɛ wo, mepakyɛw wo sɛ yɛwɔ freedom of speech, but Adom Kyei, Sɔfo Adom Kyei ɛka asɛm bi. Menim sɛ ɔyɛ sɔfo a yɛawɔde ne na menim, but ɔka asɛm bi na wo sɛ ɔntwe nsan. Up till now asɛ ɔntwe nsan, nti wode akyɛ anaa dɛn na ɛkɔ? Ɛ agya guda, meyɛ nipa te sɛ waa. Me metumi ɛnfa asɛm ɛnhyɛ me mu because mewu efiri wiase. Onipa bi a ɔtwe asɛm tan, ɔde asɛm hyɛ wo mu, mɛmpene menyɛ sei no, sɛbi wusɛ nipa no wɔ problem wɔ land because ewiase yɛbɛtwam akɔ. Ayɛ sɛ de wafa plane a wokɔ US anaasɛ wokɔ UK na wakɔsi wɔ Belgium, wayɛ transit hɔ no, wobɛsɛ atoa so kyɛ sɛ ɛyɛ temporary. Asase ase ɛhɔ ne yɛfiri, ɛhɔ ɛna ɛyɛ forever home. Wei deɛ, ɛnemu kɛkɛ. Ɛtumi dɛ metumi nka sɛ Adom Kyei Dua sese, na mmom ɛyɛ Nana Atoa Atoa Nneama ɛne Nana Atia Mframa ɛne ɔbaa ahoɔfɛfoɔ, ɔbaa a ɔde hyeɛ ne ho ɔfɛ, esuo bere mu abenaa, nsuo abena. Ɔmo na ɔmo te asɛm a papa yi ka wɔ n'asɔre dan mu, ɔsɛ biribi eni wiase, biribi eni wiase. Ɛna ɛnɛ n'asɔre mma bi so afa ɛdɛ ɔmo kɛtɛrɛma so ɛte aburokyire ɛne Ghana ha ɛbɔ hu dede, biribi eni wiase, biribi eni wiase. Wɔn na ɛka kyerɛw sɛ biribi eni wiase. Even the gods of the land, the free agents, they even know say biribi wɔ wiase because ɔmo ni sɛ ɔmo akyi no, Nyankopɔn na ɛwɔ hɔ. Ɔmo nim Nyankopɔn na ɛwɔ hɔ. Eti anytime Nyankopɔn bɛtumi taking the step, taking this world to an end. So ɔmo nim saa deɛ no. Eti ɔmo po, ɔmo ntumi mbi ɔmo ano po nka sɛ biribi ani wiase. Na wo Adom Kyei Dua, ɛmea mɔta wonam akuapo, sɛbi w'ahoɔden wɔ fam. Hwɛ nsɛm a wɔka, hwɛ de wo a wɔtwe akra ɛkɔ ɔsɛyie mu, ɔtwe akra kɔ ɔsɛyie mu kama honhom si mi musa ne sɛ free agent fɔ se sɛ biribi ani wiase a, ana ɔtɔn sobolo fon, sobolo tantan, Yesu mogya tantan na ɔtɔ sɛ Yesu mogya no ɛma Ghana fɔ mmaa bi num gu ɔmo yam, ɛmɛɛma bi gu num gu ɔmo yam no, ɔsɛ biribi ani wiase deɛ a, ɛna free agent ahohom ɛba bɛ dane saa deɛ ne problem ama n'asɔrefoɔ no na doctor ɛbɛ diagnose ɔmo yare a, they will never believe it because musɔfo no si biribi ani wiase deɛ a, ɛna ɔne ahohom no ɛfight. Adom Kyei Dua ɛne Ghana ahohom bɛfight ɛwɔ kurom ase sɛ ɔsɛ ɔyɛ bɛrima, biribi ani wiase sɛ ɔsɛ ɔtwe n'ano nsan a, mebɔ dawuro wei sɛ akɔpem tam a the end of this will end or the end of this will happen ansa megya dawuro bɔ, because papa no ɔde Ghanafoɔ bi kɔ ɔsɛ yie mu. Sese no wadane ɔbaeɛ sɛ sɔfo, ɔbaeɛ sɛ nyamedifoɔ, baeɛ sɛ sikani berɛ aba n'afa ɛtwerɛ ne asan Indiafoɔ nneɛma nneɛma na ɔkɔ gyegyegyegye ɛbɛ tontɔn tontɔn Ghanafoɔ. Yesu mogya no hwii nim, Yesu mogya no biribi anim, Ghanafoɔ gya ɛtɔ Yesu mogya no biribi anim. Adom Kyei Dua ɔnsaka n'adwen na ɔmbra abɔnten bɛnka sɛ biribi wɔ wiase ansa na megya ne din bɔ. Ɛnyɛ saa deɛ a, the gods of the land will teach him a lesson he will never forget, ɔne ne followers ne nyinaa agya guda. Nti ɛyɛ confirm, ɛnyɛ me na meka, ɛ from the gods of the land. Believe it or not, it will happen. Na ɔde me boa dɛ abrɛ me. Na Ei, na adɛn na ɛwɔ sɛ nnipa ka sɛ biribi nni wiase? Because hmm, ɛyɛ asɛm o. Na eh, Sia, wokaa biribi sɛ Tracy Boakye asɛ ɔnyɛ the married type, ɛnsɛ sɛ anka ɔware. Na ɔware ne nneɛma bebree bɛba fam. Na sia ɛsɛ watɔn ne eh, ne wei baako, ne mansion baako wɔ East Legon. Because wadi kan atɔn bi wɔ baabi, na watɔn ne restaurant bi, na wasan atɔn wei. Dɛn dɛn na ɛkɔ so? Dɛn na ɛkɔ so? Eh, Tracy Boakye, sunsum wiase, ne state a ɔnam mu seesei a ɔsunsum wiase ne sɛ ɔresu. Tracy Boakye resu wɔ sunsum wiase, asɛ Nana Mama Brown ɔresu. Ɔgye awerɛhoɔ wɔ sunsum wiase, ɛbɛpue wɔ land. Tracy Boakye nso deɛ no bɛpue wɔ land. Awerɛhoɔ wɔ su, ne kra nni ahotɔ. Ne kra a ɛda ne mu no redi awerɛhoɔ. Onipa bi a ɔkra da mu di awerɛhoɔ wɔ asase so no, ɛkyerɛ sɛ nsɛm a anaa deɛ ɔba bɛte wɔ land no, you don't want to hear it, but ɛyɛ confirm, you have no choice, you have to face it. Enti awareɛ no na ɛde no akɔhyɛ saa state no mu Saa na anaa ɛteɛ. ɔno ara n'abrabɔ Saa na na ɛde no ɛteɛ. akɔhyɛ mu? Tracy Boakye, sɛ nka waware da a, nka ɔyɛ billionaire. Nka waware a, nka ɔyɛ billionaire. Nti Because tumi a na ɔne ne nam no, na ɔboa na ɔma no sika. Tumi na ɔne ne nam no, na ɔma no meeti atitirifoɔ. Tumi a na ɔne ne nam no, na ɔka ɔma no yɛ hɔ. Mepɛ sika sɛ yɛde ma no, mepɛ wei yɛde ma no, mepɛ wei yɛde ma no. Saa na ɛteɛ. Tracy Boakye ne maame, ɔno nso kita saa star no bi. Ɛna ɔno nso, efiefoɔ de awareɛ hyɛ ne tiri mu. Nti Tracy Boakye sɛ ne maame, waware bɛyɛ sɛ four asɛ five different different kind of men. Nti ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ fie, generational thing, ɛruli, ɛruli mmaa no, ɛbɛ sɛ ɛruli mmarima so on a different level. Me wura, the way a nsuo yi esi fa ba yi, na ɛdɛm ha sɛ nsu nwi. Ɛnɛ deɛ woamfa me anhyɛ akyire paa deɛ a womforo adobɛ o. Sɛ sesɛ ne sɛn ho nti ɛna woma me mforo adɔbɛ. Ɛberɛ a mesii dan yi wiei na meregya wo hɔ atu kwan, ɛna meka kyerɛɛ wo sɛ, kɔfa Neat Roofing System foɔ na wɔmmɛbɔ dan yi so ma yɛn. Ɛna wokɔfaa kwankyɛnfoɔ matramakwaafoɔ a wɔabɛbɔ dan yi so ahwɛ ɛdan yi na ɛnwu yi o. Na me wura, Neat Roofing System foɔ asɛm a woreka yi, ɛdɛn paa na ɛda nso wɔn ho a kyenkyen ara kye ɛsɛ sɛ wɔn na ɛsan bɔ yɛn dan so ma yɛn? Ɔdɔ yɛ wo tie. Wonim sɛ seesei sika ho ayɛ den, ɛna woreyɛ adeɛ nso a, ɛwɔ sɛ woyɛ adeɛ a ɛbɛtumi akyɛ ama wo yie. Ɛno nti na mehyɛɛ wo sɛ kɔfa Neat Roofing System foɔ na nka wɔmmɛyɛ adwuma yi ma yɛn. Akyea, nanso ɛmu yi, Neat Roofing System foɔ hɔ nko ara deɛ, wɔbɛtwa no neat de ama yɛn. Enti ɛkɔba no sɛ wopɛ woodwork, metal trust, rain gutter, ridge cap, valley, IBR, IDT, DSR, ne pii a ɛkeka ho deɛ a, ɛneɛ na to nsa frɛ Neat Roofing System Company. Yɛma wo free estimation ne free transport, ɛna afei nso yɛbɔ dan no so ma wo a, ɛkyɛ yie paa. Anigyesɛm a Neat Roofing System Company de aba ne sɛ, wɔde promotion kyenkyenkye paa na wɔde aba. Seesei de, ɛfiri saa bere yi kosi sɛ yɛbɛdi Buronya bɛwie no, woba Neat Roofing System Company akakye sɛ yɛnkɔbɔ wo dan so ma wo a, akadeɛ a wode bɛbɔ wo dan no so pɛ na wobɛtua ka na yɛadi w'akyi akɔbɔ dan no so ama wo free a wontua hwee. Asaman kɛse ne ne mpatam, Neat Roofing System foɔ abɛbue wɔn nkorabata no bi wɔ park so, Trɔtoa Station hɔ ara, Store Number 44 a yɛne GRA office no di nhwɛanimu. Ɛmu nkyerɛmu biara no, frɛ Neat Roofing System foɔ wɔ 0553 81 7122 ɛna 0557 45 3973. Neat Roofing System anaa? Quality is our hallmark.